papa bi so amade no ache ena boso no nso atoagu yenso efiri soro ntia so se na nyina abusua ensampa no pai yensa ntwerofo anante ho womana na wabo ne nyina boato samufo animu a wono nso anya adaje aso ho anopai edi aso tie na ebru anu nso so a ene waso obehwe bi ewa animu ngoma no so SOMPA 106.5 FM na de akra na so ebasa wodem eno achi YouTube ne SOMPA FM live ehonso benya www.sompaonline.com ensem ne nyina yewura tabo aten wasesa de akwa akogu a okwa abanya bi akwa kenkan na wanya bi nso kura ahwe ewo wani so ede aka ho enso ho efiri SOMPA nkran live on SOMPA yankura bata ne nyina so ogina kumase a yewom Adam for Radio, France Abroach Mamu, Paris Montenso, SOMPA 90.7, Nkransa, 106.1, SOMPA Tachimai, 98.9, Bonahin Crusunyano no, SOMPA, Kingdom 106.1, or Fans and Pay Woman Kessim, and Adoma 100.7, Domahin Crewman Masasa Paso, Water Petier, 101.1 FM, and also SOMPA Crona, Takwa Enibutu, Edin Sempenam. Leicester Company Limited a one way a yard street paste. And a coba justice and premo, a dance who near my papa in a him fee, Okutayemu, Nansa no eba welcome, one to pay. A Dawson, a dear near her now, so dignity. Dear Demarco Tinibini said. MPP Amanyo Kuono Penny for Casacre said, and Manimuya, Yenya Ora Bernard entry, West Yakon, Chema wound to me, a dear Samuel Muchimi. Sadana, a fano, Sartist, Mrashaba Jenny say. Ekurasi waka wonwe we dia wo pache wada say waka say ababa waketwa you are beautiful when you grow up I'll marry you sa se mi amafo etwene sre ne abasa wo so wo pache na koka dwumaku a wo mfimfini emantamu wan mu kiremu se de anubone ne de eya agu pensen afe ye besan so awuramu a na ya apomuden mu ibola honsa nsem e bi kasa e bi abagana ha no apomuden hwemofo se nokure bia nim timudamona efutuo akwa ma wofo ana afahwefo se ye na cha ye mane ye na kyese ye tete wonom ewo kwampa adache wo metimi abeye mpanimpa dache Adujama Senior High School wono made mfinhia du sha hofa nanso wo motwa wani na wo mo hwede ye wo Senior High School fo a wo mo wa wo mo ne bi na wo mo kotosere mpanimfo yi abusia ye bekwa amono na ni ade honso nsem atoa wo ewo kasebo yi mo ensem no echan mubrodo ntwa ane yesi adwa ena dopa ya yade baba som se na naka ejese no sia bremu ekase akukọ bi de ohwe mpanisi ya no ni madekye na so brene bra no wotie firi onini ano mimidin ABENA BADU ADEPA kofimi nembra triple man AGYA APPIAH DADAA Ebusia yara se afei jibrane adaje na ehia yen ewo nhwe ni momekire Facebook no eso no na ehwe ensem a yedi edi wonto yi ye wuramu ewo MPP amanyoko no emu ye nyina ye nimse ena anu ada ya owura entry Bernard Buasiakon AK chama wontumi ya na ono ena ye dwamtirani ewo eye asante emantamo edema MPP osunu kokurukwa amanyoko no penifo kire mu se wadi omayi ensase kwa ibretuo ni nyina ye gadam sei ya no ni nkrata wonu mu de ni kwagina emra no ene kọ bra remind ye jaw kọ bra betua sei saa afi sentence ye ba ya ne pan 20 years ya ye de no ekwa to afiase so ne aban kokonshe ni cases no kra de mienu sanso ka ho no nsam ne ni wiye na empanimfo a kire mu sei upiemu ewo edom kuma wo mo mra hyebedwamu am wo mo se de ekwaso no ekamia yesa political wish hunt bi ase yemfa amanyosam anase tumi kakra bi a obi mu anya mfinhia nwatwi ya wenche kora no wo mo etamu aso magana fo beto etia wonum na yemfa abusu eye Ghana de hye ewo mayim wo se eneyi yaponi tumi kakra bi e de ama wo mpo na ayo mampani kura mpo a wobi a yede kakra bi ama no sabi wonamo a wa memma ne men so saa wa chen tafra wodi ni birthday e wo poase na opani e wakasa yi eye owura nana bi
said the Dodona a friend no watch them say if it's a bra one of sentence say Chairman Bernard entry was Yakocha my wound to me no one of Anshu Mukran or Marshall Best at 20 grams. Ah, Nina no a yet be a ya one who bet me aqua pew. One more aqua makuma queduno. Not Nina and Camfuano and penning for a friend some trophon on the San Semi Etuja, our national organizer no. Openi ono boaboa edom ano edema MPP amayunku no onunyafo Henry na nabwache na nabi wode sansem nyina etudwa wo se ekopem se justice ebetumi prevail na kire se atentrene ebetumi ada hototen ami agyan owura Bernard entwibu ase akono wo mbekwaso a aye de wo mbetumi bia e de aboa won munu ya ne samayunku papa. The new patriotic party demand the following. Since it is now abundantly clear that the Attorney General and the machinery of justice under the administration have no intention whatsoever of protecting the public purse, the Attorney General should, as a matter of consistency and fairness, immediately discontinue and discharge all appointees of the previous MPP administration currently standing trial. It cannot be the case that the law is a weapon against one side on the political divide and a shield for the other. The Attorney General must render a full public account of every case involving persons affiliated to the governing party that has been discontinued, withdrawn, or otherwise terminated since January 2025. Openia yeti ninkan openia no oboaboa adehia no edema osun kokroko amanyuko NPP ena wakasei owura Henry Bernard owura Henry na nabwache eke na nabi wono ena akasei ntimi na afa owura Bernard entwibu ase akocha ma wontumi ne nsensam no mo friend sam trofo a won mo de sansam tu jo mbekwaso a aye de ombetimi bia eka wonom drop of water kwampo a won benom e de aguso na bibia etimi akoya tentene ena wonom pe afe ma yanko na yenwura mu wo ahafa no South East ho e wa Asante Mantemu mrasha badwani e ho ye Honorable Yakubu Mohammed na no se amanfo behwe a video bi enenam e wo ntenta no so ya wokura microphone na se asukufo wo mo be makwan ya na anu ada wo mo ye graduation yi wo mato nsa afre no na Honorable akọ nte enkoda na wo ma sanle bi no be kan nwensem no ba ko wo gina ni mu wo be kasa wie yi no akure wa no awo ho aba no ye fra wo sen ho efa wate unyina maware wo na me yemra hye badwani na metesemo a me yese ya ansana me ba beduru babia maduri enti sabre na ayeye no se na daache bi edeye ni mente ne ya mo ahya asese no MP no mo nso eda ho etwa mo daache enti won de aganya ne bone so nanso sade wonya kan asasemi no ba bia yaje na no asie wo se wodi akurani achide ne sada ne se yemo pa ho chew se bia no wotira esense de hweremo awowo wo besrada se kwan ofa so kan na efa akoda baba awa ho no emra kwan so etia wosede wo mo mfa nche no we nyina echi no wonim se beba ne sa na wo kan we nso no wo beautiful wife tise wono a ebio wo mo no de akura edu ba bia tise ebia da gomba fo wo mo ahia na da gomba community wo mo didi wo mo ho nkomo wo mo wo na ma bi mo didi ayensini nenso ba bia ekofa no wosere wo mo mfa nche no enye ne bone so na enye bu apayo nso so na afi adwempo bone bia nso ntaachire ne se honti etiefo enhye no nso na afi media no so nyina wo mo ho no no eno nso wosere ada afe child right for wo mo ahya ase e kase yentwe na bo so wo besere eno ensem a Honorable Yakubu Mohammed anopai woto ya yakenkan bi e de amawo yeto akase no eso ne yakoyanim e wo ensem fufuro mu opani ya wakase yi upiemo e wo mfimfini e mantamu a Central Regional Command no opani a wono eba na Narcotics Control Commission ya wotia no e wo mfimfini e mantamu e owura Felix Safo Yaboa wono na ekasa dwumadie bi ekoso wo mfimfini mantamu e ma otonsa efre ensemtwerefo ma yensemtwere ni eweka nan ekopiem odwumadie no ase na enomu no na owura Felix Yaboa Safo edi atudwa sei sese ni die enubone kono Narcotics Control Commission wo mo no ebuafa wo mo so esan se wo mo ye wo mo afam die bia se wo mo betumi abo ho ban se die enubone no ye bete so
ewo mayim enso se na wotwe we yesi mu no wo under Monday to Friday dwada ekosi fiada wonu ba chichi adehia wonu edi enubone hu dwa saa no wo mo nom enso no wo sesi na wotwe fufuro mu a echen kanene de akura no mu bubu stretches na wonu mu wurawura corners de yahye ne bitters na wonu mu edge enso still enkosi aga na openise yo efa sombo mo bia yade sombo ebebo awofo ene ahwefo mu ye number 1 esanse okohwe fie bi mu pa sede ye tete mofra no sebi aya na enya nika akwada ni ahye ni tacho wo so na wo nante ya no anu wo pe bibi no jan hoto fam kakra bia eye mommy give me this bo hwase atamne de amano na edisa no adiyini owi a wako school ho so se yesi anteama enti no enkwada no ye hye won mu tacho wo ho enti no akyerkyerefo eka ho mienu afei asofo nso eka ho wo se asofo no ekyerkyere kwan pa ye betumi afa so ni atwe ho afiri no bone ho na etimi aboye se man de wanum ka ene se yenye papa se de be ya ye benya osoro ahememu akọ na enubone ni yen seda emmoso ewo asode ho ene adwamanbo de number 1 emaburu no ye beka kire osisi ya se mo adwaman na emom enubone no ya na asofo no seda mprichi nubone no esa enti no opani Felix yabu asay asofo no so eye factor ya ni nyina eka ho bi wo se we de wo srampanimfo ebe ya awofo akyerɛkyerɛfo asɔfo mo amuka bi ewom afei aban panimfo obaakofo ne nsa enso nyankopɔn ani kato obaakofo nso wuradura ya egu na Quality Control Commission wanu mo yi o mafamu de mo nyina mo mfa mo nsa emeso wo mo na wo mo ntimi nya adwuma na wanu mo nya ne na nya sa dache ya maburu no baba be ye ebampani dache on baba ye mrahye bedwafo no wo mo na gusu a wonom eseyi ensem odi tudwa Erica nan eto bi bai holding yes my and drug situation na my na she so central region ha senior anyone seven APPIAH kudu no omutu ye for yes so near I say ye can share money ni also mo ye ye mindful ye no visa when it comes to resources no there's never enough you don't have enough men on back cover the whole region into so that I say reno has near the crowd baby you will never have enough into so that here or high want to me and and they will ha ye free media na almost ye knowledge to you said we are also to me so resources is a challenge for us. And another thing is that some of this is actually let's say was school for the bidding command. Yeah, my I sorry visit me catches and I'm sorry for the moon movie or morning in Yam the judges of the wine and you don't know who fall victim into the urban ye be the name of one and knowledge, the two banner for now it will be so full. I don't hear in Casa we the oil be the rehab and I was said into prevention very key. Almost a school need be aquafied the one and now we did not problem now so there's a new way I was saying no collaboration we na dia enubone no edaso a wonimu o wenyaye enti no rehab center bi a near the one mo akoye tire ni wanu kakra ni ama free system ni mu a sabi whatwara ho kaka no koye bi santi empanimfo enyina fa wo monsa meso Narcotics Control Commission nakok adwuma kuo no mu na wono entime enko ekodene na enubone no asese ni de eya gentre ha pa wo mfimfini mantamo na my Ghana ni nyina mo na ye nyina ye nso yentime emmoa owura Felix Safo Yabua eye Narcotics Control Commission nakok adwuma kuo no mfimfini mantamo pani awotua no Erica nan ene kutire nsemi ebai nyasa mo o aduro ya edaso anonom na eka system no ho na bone nso wo mu a wo mu da so edie ne ku adem papa na nso nyame behu ye mobo na enkomo ho no wa benfo safo wono se wa ben pa eba kwan e fa so etiti nipa na fe de yemfa ne mfa so kura ebedum aboama sa ne no wonko ho ne nyina wonim na akwan na afutu okro no ano ne nsa so ya wode ma ebini a nuisance we look at the nuisance idea better atonanso here be a na yiri no be say die afeso ka atwamu an radio be buabo bada bochie na mekan emia sisi krums all over and so almost sisi die they can say yen two amount for government agencies yen ya dey kwaya hu bambo ama into no na fe urban planners on yen two efo wow na kanakuro say wo suswa eduro no wafa bone aka ho edede enye nyina frafra na wasanso akosuko akogye ntete ni nyina echi no wo ma hu na enye na di na wode awie na esei
wo wadwene no wo ye adwuma wo prane papa ben e no obetimi aprane e de ama oman no se tie bia bewie na nsu kura san yiri e de fa yen na Richard Kuta wo no se de esi Kuta no no won so nya adaje e bobo so sei e kire ya man bofo. And particularly that the natural environment sector is having very serious challenges. We are hoping that these students will complement the effort and government is making in order to protect the forest and water resources for this country. Also, this the program just started some 2 years ago, and one of the key challenges that we have currently is the transportation, that we can effectively convey our students to the field. Remember, this is a field-based program, so the students need to be in the field most of the time to be trained on the practical forest management and wildlife management issues. So one of the key challenges is transport. The next challenge that we have is we're asking for a befitting hostel that we can accommodate these students so they can effectively be monitored by some companies to make sure that they imbibe more effectively the courses that we are already offering. And to APAM Boajeman, Nankomo, when you know about what here. But na esuafo no yunefo no wo modi wo mudwuma no ho ankomo na whatever fa ho tutufo se wo mo ne de anyire wo ho se nubone no wo mo nkọ ho na obema wade sua na hia wo se de be na wo mba dwene papa e de ama wo man Ghana na baabia ye ne nam aye de bubu adum ne adan ye benya baabi paatana wo ensam foforo mu no opiemu ewo eye doma central masininim ewo ebono emantamu a ekuro ba kwa no de aboabo na matre empanifo kirem si omo eya enya twafo hene efoforo kora ya ye de ne to esi adwaso enti no adua na twafo hene nana ako akwan yeboa ene de no esi akonwa so se adua na etwafo hene ewo aboabo number 3 ewo doma central masinin emin nana se ba waba no de de na koma so pa ne se oba ababa beboa ne manfo na de ye frɛ no peer influence no se wone wafafo na ye hyew ewo kwan bi so a sa kwan no a ye hyew so no esafa no emmoa wo emmoa ni padua emmoa wo kra na emmoa wo sunsum kra emfa nka ho ade bi a wafafo be ya wo so betumi akwakoye bi a ebe hadwene na aha busuya ha oman no ni nyina no de hyehye ye pa ebeguo na etumi abone manfo afiri eyesa akwan no ho na enkankan wase wohwemu social media no so a entintan fidie no so sesei no wo be restrict ne ma kakra ewo ne mpotamo bread no abeye adua na twafo hene ewo eyaboabo number 3 ewo ebono mantam no emu no na ni nyina enkanfua no wakoso etu eye awofo fo sei edua wo hwei osona afei na enyini no na opese otene no a eyeye enti no se wo se wodi dua baako eto ne nkyɛnkyɛn na ade ahoma bom kyekere na tumi enyini ten a ye ne saa na kwara entete etie akwada no wo nyini no na opoa na etimi epoa so wanyini from 10 years 11 years 12 years wagye nsire awie wotene na entene eye sa na akwakọ hadwen ya ne nyina no wotu eye awofo ahwefo fo sei yentete ye mane ye ye ne ye da chintia ebe sira awofo no ye ma no hu chama mo da chama mo de sori ne da bi mo da ne da bi di aboroko sa nye mo le ye wini nti ne ma no anebe bi wo wa mutu a in fact ebi ni de da ebi ni chama de basere aduma bi wo ma de ba ye no discover fear ni de ba ko ye ebe sira adawo ma aye awofo no ya se ye ma no ebe fi mo na sa ni ba ne sa ne ma de ma no ebe ka sa se ye ma no da na no ma da wo ma o di abete ko ya kese su ebe ye bubu mo modere abo mo modere ye ebe tuma ye bi ase se mu se no na ABENA APAM adua na twafo hene nana ako akwan yeboa aboabo number 3 ene ede no sie adwaso yi ewo doma central mesin mo bono matamu waso do ye posini ena adidie no ewe ni fie na ababa beto no ena ne mpanimfo afra no ne ye de no ahye bom amma ne ntete ye na sese ye de no ese adwaso ese adua na twafo hene na enye se ade bi a wade ni posi adwuma no wo ye no ana ni posi ni a wo ye eba aba betete adehia na se wade bebo mo hanya bata na waha wonom na mom emra wode eba boa ama ne manfo so eho ato wonom no eno
ɛna obɛhyɛ mu kena Tanta, yeah, the woman who will be a cousin. No, so I'm going to be a then we will say, yes, to be good. Yes, to be the woman, the rest is a bench man. You will how you will be program. And I was saying the better kind of body to Yaya and Selina. Can you get a man to a Panama? Again, my apostle. And can you crew? No apostle. And says Kusema from the best Yadisi and said, we have the Omama Asante. Never say you will be Nana wakasa yeyi eye ohene foforo kro a yede ne to esi adwaso e wa aboabo number 3 ye no e wa doma central medicine ni mo bono e mantam adua na twafo hene nana ako akwan ye boa enda okasa yeyi enti no nana ye posi ni ade hye mu da maninkum posi mra ni nyina no wanim dada wode baba beboa ama mukro no nso etumi etumpon yensem treni kwaku mensa brampa ena to nsemi som ye ene eno eye bono mantemo enya firi ho no a yenwura mu e wadujama senior high school ho ho na wo modi mfinhia adunti wo mo hya ho fa na wo mato nsa frɛ dom mama binu manvre pama wo mo ba ya na DC abankrofo nso atimu bie wo ma won sika bon sa prekese wo man mu safo no nso atutu agusu no wo mo te ase no na headmaster Dr. Emmanuel Sadazi wo kasa no wo be chese mfinhia du ya suku ye di nyame na de wo maduru ba bia wo maduru no ye da nyame ase nyina no ankura mo anso ka ho ene abade na se wo mo tworo wasi so hwe ya wo mo ne wo ma wo infrastructure ni nyina ne akade ne nyina tworo paper kro nanso akade a bebo ama wo mo timi apema ko ho no ene de ya na wo mo tosini pa na ne nkomo no na ebenezo wusu ansa wo ho nti wo fa bi maye Nyakani na yesku adan eno haye ye kitchen haye na dormitory ya tro ye ni mpanimfo atro ko get fans o momo aye nsi dormitory bitumi afa mai wankwa mpimbi 2000 capacity dormitory no so anamutu kuso a ekoso the dining hall your house kakra administrative block ye ni bi block na na yehim janambia ho ayo house kakra ma ye light off wa hapa ye dumre no ani se ye nyina yesum no mu teacher fu master school fu na ye wumsa plant ni generator accommodation say you be asset pa ma teacher for school so aboye kakra abanjo ye no 8 story and is anyway 2 bedroom each 2 bedroom no pra ngani pa ba ko ya ye mienu teacher for do sia ene wa ha na ye first head die no ba ko ka ho ye ni fence won tin my way ne meme ye tire bia no mu dwane ko ba ye boy ho modern bia kola poni wo mcho mu tumi dwane kakra school field eno nso so ye ni bi ye wa ya chema ye wa ha ni ye gusu a ye ye block ye so the first general meeting was also held on the 24th of renovation painting ni na wo which meant kasa ankola da so ayo hawa ma ya ne wo na bi ye kakra Headmaster Adema Adijama Senior High School Dr. Emmanuel Sadazi ena ote sana wo kasa no ewie ya na planning committee wono chairman Adema 10th anniversary no Yewra Matthew Kwabina wono nso di bi kan ho ya maro na ye Ghana Dutch the best say odo baba school ya wo visiting time were say we can be ara otimi bara say 2 gara otimi ba at least e ma then acheche for the kita ho mo say oba the performance right there e say ba say odo baba for 3 years now ba had there because oba na e ba sa dey ara say aklara e dey gba share na wo dey share no the best ra for say ya mara ya me ni nko na bibia ya nsa ya mara ya no mu ye dey ni nko na ya mara performance na say ni bi nko ya cheche for be catch no na cheche for aha dey akwara ti say ya bari na say be ya oba no 3 years be so be ba out no na nye sebe buku adifia ko a ro say ya ni bi bibia dey aka ho a wo dey be bra na kan fu say awfo be srebo ya mara dey oba ya dachi eno ano no awfo emma no ene ye ndachi edinti ye hwe wo mu yi no na eboa ama wo man nso adiye eba saa udimpa abribia eka honorable Ayamba Nelson
abankra che won potem ho no na o dwumade na se na wono nso ne de a wode matia wani ya maro na ye Ghana dachi ye best say odo baba school a mo wani nkono ho tiawa na mo wani kono ho nyina no ya bo mode se de wuye bia ubenya baabi ama wode wontirato eno ena se wo mo ebekọ wewodo a eto de ka ho broken homes no mo we yate no ho magya no na ho ahwan ekoba je se sempere mo so de ho bo no a se tie bia mo ka banchire se ntampe homa na de mo ye bia nso na mo nkabo mu nti eyeye na mo de anokoro nso adanse hu ne mapa nyina won ne wo se enhwe adwuma no enka se wakatua ne yekume bi nti untimi nsidan emfa ho ne de wo ye ubetumi asia ma na yeye ne nyina na akwankyere da ho na de ye akọ no won fa mawo de wo de hye ase e de akọ akọwie ekoba je si na bebo awo na se beye na obia betumi aye bi nti wato ne nkura bata no nso apete Ghana ha de wa yesa mframa wo ba bia nti ma memfa na ho ba mawo na wo so no na fehwe wo mpota mu ho no ba bia ne nkura bata wo na fe koto ho 020 435 5050 0204 355 050 ekoba je se mpremo adanse hu ne mapapa efie ni ho Leicester Company Limited wo mo na aya ya toothpaste and a toothbrush ya eboama esen ya njempere wase emfa ho ne de ya wo de wie se ye green ade ade be se na ade awie bonto tawa no esese no uhia Leicester for wo mo whitening na nya ne fita total care no enye wonum yie na se unya heba ne de anum kuro ne nyina na anum nka no ebefiri ho ama wonum ayi ehwa sompa ewo baabia anopai wokutayemu ena yesomwo kwaso ama afideni na ha enko ye dan ye ho anite na ya toa so TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yada say yetu akase no eso ne yakoyenim e wonsem foforo na sai na enenam ene ententan fidie no so asabio bibia eba bewu a ekra wonum ese upiemo e wo Ghana hanom eseyi a Ebola yade yi ebi mo se an ebi afiri ha ebi abaha emfa hinkosi hine ene obi kura bi sasa de obi firi dia Congo abana ebi akoye humanitarian work bi ho ena afei ena waba no adi bia ba se de obi ko ba ye US ya wokwate ede ba ye na empanifo ade krata aba we every health ministry no wa mo kire mu sei de enenam ne nyina no sabi yemunu no hodohoro adasem enokura bia anim na ebi mu wo hanom a sabio sadia wanom eba social media no so a na wanom ekirekire mu se an 2300 Ebola cases ena wanom kire mu se Ghana a record na emu 930 kura na wanom kire mu so matina nanom se do ne de keka ho a wanom se yemu no rodohoro adasam yati a yempra ya so achi na yenyina ye nim se omai bia sesei aboa ne ho kakra esan se obi nka se puduo enhye de nanso no ewo se unso utumi ebo ho so said ye be ya sa Ebola yade yi entumi ema mefri oman kro no ara na Ghana adempanifo a wonom hwe ye bambo ho nsam afei wonom a omo hwa pomuden ho nsam wonom ye de ombetimi bia ese womo ebeboa yen na yenso yetumi abo ye ho ho eban afri sa yade ho onyenyefo kwabena minta kando a wono woye health minister no mekire wosoania wo hwe apomuden ho nsam so wo man mu say de ye free laboratories treatment ni nyina no womo de bi ekoso a obi bia do obeyade a obekọ ayasabia bia no ubekọ lab na yahwehwe omojam ni yahwe yade kropoti ya wode ebaye na se yehu bibi se ase yase bia womo anim na kwan esanse wonom ahyase eboa wonom ho adigu honom enti no de enenam ne de Ghana Health Services say yenti yasonfiri ho kora na womo so a sabio womo akopekepeke
wɔn figures ya wɔn di tu mfuturo ɛkɔ so fear and panic esuro ni hu ɛde ma adehye no wɔn mu nyai na wɔn mu ɛkɔ so a ɛhwehwɛm siensa so mu a wɔaso bɛyɛ asoɔhye no ɛna papa bi aso ayɛhye ɛwɔ US Atlanta afa hɔ na ne din ne Colin Gray wadi mfinhyia aduonum num saa bere kɔɔto ahyɛ sɛ wɔnkɔda afiase mfinhyia adunum ebisi bɔne bɛn ne wadie ne bɔne a wadi nyinaa ne sɛ wantete ne ba yie wanhwɛ ne ba na ama wanyɛ man bapa amfa ama man no ama akora na akɔ akɔtwetuo nipa bɛɛ sɛ deɛ wɔ hɔ ati nananom wɔ nse do ɛwɔ tuo na no saa deɛ esi ɛwɔ Georgia bra na asukufoɔ wɔn wɔ Appalachian High School mu wɔn wɔ Atlanta na wɔkɔkɔ twetuo ɛkɔ spray ɛma teacherfoɔ bi kura kan ho eti nananom wɔ nse do emu na wɔn kyɛ sɛ Christian Angolo mfinhyia dunan wɔn kante asefoɔ ho afe Mason Scamihon mfinhyia dunum wɔn nso nka ate asefoɔ ho saada ɛna Richard Aspinwall mfinhyia aduasa nan nkono 39 wɔn nso nka ate asefoɔ ɛna Christiana Emery mfinhyia duonu mmiɛnsa teacher wɔn nso ati nananom ɛwɔ nse do wei ɛna wɔn kyɛ sɛ wokɔ America mmerɛ mu a deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa wɔn agyeri wofoɔ sɛ wantumi ahwɛ ne bɛyi ama wayɛ wayward ɛwɔ America no mzi ye ɛne mmerɛ wɔn famra Ghana saa de wɔn boss no Judge Nicholas Prim ɛna wɔde sentence ne bɛyi ya wada no na wɔn hyɛ asɛm nie ase ndekɔ wie ne defense no ɛpa kyɛwa sɛ wɔn sɛ mmara no ɛhyɛ sɛ bibi saa esi te sɛ manslaughter na murder ne prison no nkakɛse pa yɛ mfinhyɛ do wɔtwe 80 years ya te so ama akora a wɔnya ne deɛ ɛfoɔ no ɛno ɛna yɛ ebia bɛyɛ sɛ 15 and 20 nti on deɛ wɔ srada sɛ papa no wohwɛ ni mfie wanyini ɛno akyi nso kora wɔn hyɛ da ne ahoɔdene yadeɛ hyehyɛ ne ho nti nka deɛ wɔn moma ne mfinhyia du judge hwɛ n'anim din no ɔsɛ daabi saa bere nya afi no wɔsan ba bɛtete akora nti deɛ wɔnkɔ mfinhyia du num wɔde na ayi no bɔ hɔ ano anya yɛ hɔ a sese yɛ yi wɔkɔ akɔda afiase ɛno nso ɛyɛ nsɛn na hɔ ma awofo a wɔn wɔ America ɛne wiase nyinaa sɛ tete wɔbɛyie sɛ de ɛbɛyɛ adaakye wɔbɛyɛ mpanimpa na twerɛ no koraa aka ɛwɔ twerɛ no wɔ nnwom hɔ ɛne mebusɛ mu nyinaa sɛ wotete wɔbɛyie a sɛ tie bia no wɔma wo nso wodi dɛ ɔbanyansafo wɔyɛ na agya anigye na ɔbakwasa na yɛne na awerɛhoɔ ɛno so ne yɛgyina no anɔpa yi yɛde nsɛm no asie triple man AGYA APPIAH APAM DADAA ɛne mede anɔpa yi mene menuaba ABENA BADU ADEPA Kofi